Kofobi Kodobo no. Say when you betina konyosu wie say kim. Say ni peb one was sikasemu nyina no. Enu kwasi wo twa won muja. E wo se wo kai wo mo. Enu nti nipa kro no as say am na adwuma bi anase contract bi ya pe ba bi de ne hye. Ye ni nyina ka wo bie. E na ye na katase hye proye kankan dwumudie wonchani e ye na ekoso. Esan se nipa de ni sika na ebo amanyokuo no. E no mo bo ntoa e mo betena akonwa so. Enti se nipa de ma ne tumi wie a afei adwuma ne ade hye ne sa no ontimi nye. Ade a wo ye wa wani tua pefe se enye. Na so na ebo amanyokuo no enti entimi nka e na aka obi ma sa nwoma basa e kwososam. Enti oru adom levo se hu behia pa se sei wo mo fie se na mra kiti bi ye adwuma ba bi se be ya e kwaye amanyokuo fa so enye sika ana so mbobo sika no wo mo ye hye yie wo ho se ne oman ne na beboa sa kwan ne so a na omaboa na boa yie mankuntambuo nso atumi akoso e wo baabim na omanfo be kaya sansem kroye no kane mampani JDM na no atom bi ya no so dia twodwa e kyerɛ se wo man na emwa se be ya amanyokuo mu gina bra ne nyese bi amanyokuo bi mu di agro amanyokuo afese kro mu ni bi da bi nyesa amanyokuo ne yeka won masem na emom amanyokuo mu gina bra ne no oman ne timi so won masene wo sika fam na tumi aboa yie mo mo nto abo na tumi akoso basa enkontabuo ebekoso owura Daniel ya odemlevo ne nsem no yentie bi. So like I said earlier on, in principle they are rendering public service, and public service must be rendered at the expense of public funds. We must use public funds to fund public services. But then I agree to say also that the truth is that the corruption is not just due to the fact that they funded their coming into office. Otherwise, then they were very expensive, excessively expensive. The amount of monies that are stolen from the public fund over the years cannot be justified by only the fact that they were funded by a private person, or they borrowed money, or they used their own sources to fund their activities. So, right, we need to limit the leakage or the waste of public resources, and party funding becomes a very important issue, because I think that anyone who invests so much money into coming into office may like to recoup it, rightly or wrongly, and if especially the person borrowed the money, then it must be refunded to wherever it was borrowed. Eni eti ye eye akane auditor general oru adomlevo no akasa no samanyokuo no ekwan faso aya no onye sika de bo ne ntoa no so onya betena kwanwa so a se ye kwan pa so o man ni wo sika so o man ni sika wono de ohia ni se ba bi okofa sika de se so de kwoto ho no mo enti na che se ensa benkum nifa ni nyina edwiri eboagwo sika no de ko ba bi a eni kwan se ekọ wo se we nyina no emmoa enu ntia wo se mpanim fotu ho na mo ehwe se be ya amanyokuo no ebra so ne so mo ebo nto ebehwe kwan mo faso chiche tuo musika atutu tuo musika na tumi aboa ye manu achi no enkontabuo bi so atumi akoso adofo ye free ya domi love eye me wo fansemi so a na ye ko doctor AFIA hene ne nchen papa yi ka nipa mienu ananu ada mampani na adoda nkọ akufo ado wo soi wo modu omkọ abato komisa se wo monkọ na wo monkọ boa komisa ne nsom de ne efa mo wo my God na wo soi wie ye ti behwe. Say a secret no now your test compatron. I University of Energy and Natural Resources. Now some beto just on my for say Tescom. Not just why NPP ni kan oh okay why dear pa. Nan some not done come about. Anya chinyagie manfo dwa so. One more say. Salima Ahmed Tijani. Reverend Ekuo for Bibuate. Adan na sa nipa mienu ye kan wo me ensem. We are more subuo bia. Na Peter Apia hene pe ene ebo no subuo chese asem no aye no kre. Na wia ye bebe dandrai mu na Henry na naboate no bisa asem wo ho ne ase ho. Ana so mutiem ne ase de ye gie akwa akoso manfo. Eti kan ntam ne wu de ye yo. En was me Henry na naboate. Bibia efa Tescom dwumadie ho ewo suapo awuduo mu no. Me wonsam ne da ho a broni fra ne se records no. Na me records am wo nyina mu no mi hu da sa AFIA hini no ye patron na de atie ne se edrum na bia ne dwumadie wo sukuu no mu nti na patron fo ato Tescom fo na to nsa afra no bra betra wa adwi be so ayadwen no akwada na no di semadi sa na ye wo so ono wa be National Youth Organizer da o mamuni nyina wo beboa mabunu ano
wafiri wo ababua doma no mprempre no ne di bre kura no e wan pipi amanyoko num won kwa baabia nko hu se apia hene ayapani na wo ye patron and ma tescom I was UENR school no metre University of Energy and Natural Resources ho na ayemi rai guso a wo kasa no na wo kire mu se ye nipa kuo bi and den sam ne nam viral and ekwa anwan sakrate no ye tescom ni no asom tescom da wo se no kwasem bia ni wom yentie Henry Nana Boakye. The said nominee or the appointed person, as Dr. AFIA, he has never been a tescom patron. We have a list of tescom patrons, and the same chorus was sung by the NDC. Very unfortunate. And then my senior Alex is again repeating it. I recall that when Dr. Bosman Asari was appointed, I was then the national youth organizer, and I've been strong party activist all these years, and I've worked with the youth base of our party all these years. The only times I heard of Dr. Bosman Asari is when you call him into your studios and then he will make his views and comments on matters of national character, right? So I recall that I mentioned that I don't know Dr. Bosman Asari to be a tescom patron, yet still the NDC tried so hard to hang it around his neck. And yet repeating the same thing here. The third person who's been appointed has never been a tescom patron. And I'm even surprised that we have a tescom rules and regulations and we have procedures and how one can be a tescom patron. I find it very weird and very unfortunate. Adafo Henry Nana Boakye don frafo the man PP ewo Ghana mamuni nyina mu ana wo sign mirror Peter Apia hene eti said Dr. Apia hene nsusu and what as a crater no wonye tescom patron bia baby any said ye kan no ohun no obuku bia mu nsusu odin a wono no wo a wodidi de djuma kane se mabru dom frafo nim ena ne wosan ye dom frafo ankasa won kwahia ne baabi bia da ade nti na wosakrate na djuma wo ye na wo se ye de amanyosem ebam okọ no akosom ama Ghana a wokọ yisi adwumako no so nhyehyɛ mu a omo yeku a omo so bia se no obi so nhye wo mo so womo de wo mo ho sa adwuma ne bi ne wo kwa akoye na emu mo nhye amanyoko bia kiki ene nkyeremu ahodo bi omanfo kyerɛfa ne ho no ebusafo ye to akase ne so ewo ensefufom na ye ba ye ne ayedie mo suame abato mpehia so na sabrede wokɔ NDC amanyoko ni mu a wapani ba kwa wainiti opesi otu franka edima NDC amanyoko no ewo mpehia no so ho no mo eye pani kwankyerefo wo no ena nyankonton solar energy product woda no owura safiano na samu na papa yi kwafa ne nkrata ya na wo twem se wo tintim ne hunsam nyina de aguso esan so opesi ogine mo na mrase wedwa konwa no wo pribie ewo NDC amanyoko ni din mo twedi ampo nyankopon aya adoma ma beto dwa se ene dai ne nkrata na wo de amanyoko no atena ekese ye ewo asante mantam hanemo na ebra akoye no wonam so de nsem bitu nsemtrefo anim ye wo kyerem se wo ye kan nyi ono kwa na yi ni tidie nanso nipa yi won muti nyina da wono aka na ni hwe benkum hwe ni fashion na ni hwe na chia se nipa pri nyina no wodam soronko esanse ne modene bo na ni so ade hunu ni nsem a wode nam ni nyina no kyerese se wodi nkunim na afei wo be mra hye badwani wo bebo amade hye a won mo so me abato mpesua so no won atumi adi ye prekopem esanse wo kyeremu a wono eba technical adesua wonim de ewo mu enti wonam sa kwan no so eboa ememabunu kura nya adwuma ye yes akobasa onya be mra hye badwani di a ene emabunu momo mafuru sunsuo esanse enwuma bebu so ede amamo owura safiano ne nsem odi tu dwa no yentie bi me de me forms eco origin eco submit origin di nyina akwa mo origin di o mu se na me ne constituency for no aye ato into ho se me de beba ena awie na emergency bi aba be fa me mu a se adwuma bi some me nkrofo bi aba se me di mirika na me kokuhia wo mo na awie enti na ma mentimi anko constituency no ama stop sa movement no but me the forms no dey me the akoma region and around 10 o'clock contest dey otinipa bibiri obi aka asem says odi sika we ni say na so medical aka dada say eda me pick me forms no a sa na no na me tua 40,000 ni nyina prekope me tua print me form B any form A ni nyina prekope enti no by 1 week later na say endorsement ni bibia ma wie ni nyina enti no eni dey enye ade bia eye
ne kure ba kukure enim ene so me ko submit ye no so no another 5,000 bi aye levy no ni nyina me tu age hu receipt na me submit de ma omo eti di amanfo ka ne de ene de politics bi na omo ka Eti ye owura Safia no ye a opese wogire mu prema shebedwa kwanwa ewo NDC amyokoni dimu wo so ame abato mpesua so na wode ne nsam atodwa wanam so dia desre ato esi ahene ne etu ahene fo anim sebre no so na sie kwa abato so moma wode na wonom nto aba ne ma ne prekope esanse wo ba na ne so ade hunu ne botaye nti obeboa pa ama de hye wo so ame no so atumi adiye na ne nyina mu no yakọ asanwase abato mpesua so a opani ono so yi ne ti wo no opese NDC amyokoni dimu wogina mu na afemra shebedwa kwanwa no opre ewa asonse ho no mo eye Masawood Mubarak wono so ede ne nkrata ekoye ye a wo kire se ade ba ko beboa ma NDC amanyoko na di nkunim ye ba ko pe wo se eye nkabom nko a enu nti se asonse foto abama na obehwe se mi nteme ho se ekoso menase po wantwi watimi wakam ni nyina befiri ho no mo na afa mo de kroye aye adwuma sebe ya wo mbotaye wo bedru hu Sisi party na nyama bebre na nkoyie wo aswase conference na yes sene be ya democracy share obi ebi so edibu man ana so ba Ashanti region ni na nsu out of the 47 constituencies no NDC ekira 4 na 4 na NDC kra no aswase eye supreme and efa vote aswase edi NDC na o sa unique opportunity na e fa ne say NDC amount of power na ye de na e ba Ashanti region oba within Kumasi Greater Kumasi area as once MP Nkwane NDC nti amma MP no automatic advantage for development amma advantage and be betima leverage attractive development Eni eti ye owura Masawood Mubarak wono so eyiniti ewo asonwase abato mpesua so adofo ye free sa abato ene so nsunsuanso isu a na ye bwawura kokwa kuyayom ekwa be no mayi kokwa kuyafo ahomegi ati no wobefa ho na watimi adide eda eni awieye eda ebeboa wonum abrabo wasetena ene mpenti nkwa mbete na brabo ni mu no wo matumi de atoto wo mo niema ye wo mo niema nyina yie enu ntie nam so mama mpani na adoda nkwa akufo ado adi nhihye bi baye kokwa farmers pension scheme na se na ebesa ase aye adwuma no na eno no aye bibie ho emfie mpinu ni aduonu ni mu na wo pa ho ntoma se be frase aye adwuma na wo kiremu a wonam eye Ghana Cocoa Board Law PNDC Law 81 ewa AFIA pema hankura aduowotwe nan no so na wodidi sa adwumadie wei wose scheme we be ya ade sonko a ebebo kokwa akuyafo na chiban se yire keten na aboa ama bibibia mu no entotoye ne hyehyeye atumi akoso wosana abusumi ni mu afra se na omo ye pilot registration exercise ewo new adubia se no wasante mantamo ha na omo kiremu a sanso afrase animanimu ni mpremprei ewo asante mantamimo yenkwa na yenkotie ehon komobo ane ehon adwinhwehwe ya mpanifo awodo bi ede atudwa Daniel Mensa Edu yentie na no disem se adwumafo je pensioner kwaniso je pension eno na ye kaje kokofo no je se kokko ni bia no mbo modin se obaba abotrendi ewo impotent bia ye no na yenam kroma ye cheche yenam media platforms bebre ye cheche tama ebedu ho tama ye betro womudin ene na ese wo de ba na wo ba Cocoa farmers a card bar now your exawa a so chair Sibi or transfer winning wa no be the wade now also yatro nidin na I just say I want to say a pension scheme na a cocoa board at Abano Examra Council and River Tremono Ghana Hania will never a year PNDC law 81 that's how many say a cocoa board for a system maybe a farmers and so Moko Joa Womania pension into AFIA do so yes I say na maybe I don't saw cotton cocoa no ye beti na wato bia no 5% aye ne contribution or ya makoko scheme no na ohaje chemu enu ne ye beti na ye tide to wa abanso bobo ho 20% se ye 5% na about 1% baka ho na 6% ene be ye pension contribution no adofo so mapo abadwakuo bi ye 11 member board of trustees wo mo na ebehwe ama sa sika gigie aye kama Womu wiye na kokobosi o mira fifi buafo ono so edi bi peso
and watch let's say Sadia Wamoyano, and Nisu so be a one fear wedi. Adi die wu bedie mu na ni nyina no so opeso ya ade a ebeboa ama mfie be se numu achi no die wakaka abobom nyina no ebenam so ama wukuare a wo beye ye no wate so de yenko ne entie fifi boafo. Whenever he holds a press conference, he says, Cocoa board or a pension now Cocoa board for no. Sorry, it is not Cocoa board. Cocoa board is only facilitating for the process to go on. It is not Cocoa board that is running the Cocoa Farmer Pensions. We have trustees who are responsible for managing the Cocoa Farmer Pension Scheme, and the lead persons you see here with us. Indeed, we are here in Kumasi some 2 years ago when the president launched the Cocoa Farmer Pension Scheme. And when the president launched it, the expectation has been, when are the farmers going to enjoy the Cocoa Farmer Pension Scheme? Because I'm sure all of us here in this room are employers, and ourselves, we have been contributing to a scheme that will guarantee us a decent retirement when we are done with service. About 300 million from it. Just 2 months. I built my own 2 rooms at AGYENKWA, but I worked 20 years without buying even a single plot. Now I have my own premises. So I ride myself on the gold more than cocoa. Government can never stop Galamsey in this Ghana at all. I have the gold. I have plenty of money in my pocket. So I don't mind cocoa. Look, I'm now cutting it off. Don't mind cocoa. Look, I'm now cutting it off. You see, it is my own bonafide property. Nobody can stop me. Stop cutting my own cocoa tree. Are you planted for me? Planted for you food and job. Am I involved? Planted for you food and job. Am I involved? Planting for food and jobs. Am I involved? On one day and cocoa, cutting cocoa tree down. What I say? Out of work cocoa is say as Sigaba Mua. A mu pension scheme in Abbey. It's Papa now Wakasa or Catson India when you involve no article and iron was some penny voice from we say. BRODUA, ya power on the board of trustees, no, or move di peche. So what the Fonzie scheme and a buyer. One corner no a big scheme. No, I may peche where Sissy are dying, what to talk us. I won't crowfo because what of Ghana, ye call and I say ye ba. Ye heard baby a society body who never quite good at the baby a piano and also so ye the Bema. Na yes, Kasiana so ewa and some from Mudia. Na Green Ghana projects here eba so Jumbo some de tosso and crow. And our nam studio foot to Aquama Ghana for you as a brand show. Na ye fear says ye do ye fear whom ye the beam. Essence and ye and eba benini, ama Ghana, ya baba satrano. Essence ya kwankwa farmer show ye hunu. He a ya no chromia fenina no jenu. Na kyerɛ sɛ edua nyinyini na kyerɛ sɛ aden ayi nkrabata ne yɛtena se adwinwi no nanso beduru baabi yɛsie sɛ adua kɔ na yɛdua ma na nyini no ɛna light ahoma ne yɛtwa agu ɛna nkuro nketewa kra de yɛsɛ ba ifo kɔso adidie na yɛtwa nua ne nyina agu yɛ kame sɛ ɛyɛ na memfa so bi amaso nti ɛnɛyi ɛkɔba sɛ si yɛdua nua ɛden pa sɛ ɔmanfo de wɔn ho agyim nanso ne nyina mu no ɛna Green Ghana project ɛba so wɔkyerɛ sɛ wɔadie ne bere so obi bia damfa ne ho anyim na nuanom Onuebi na mensi manager yi a wokɔ baabi ani forest mensi ni mu a wɔno ɛna da no yɛ owura Eric Asare ɛna akasa yi a wɔtwerɛ mu sɛ ɔmamu no nyinaa nom yɛhwɛ anim sɛ yɛba bedua enua enua no bɛyɛ opipi edu ne akyire yɛ kyerɛ sɛ Western North mantam ni mu no wɔnom hwɛ sɛ ɛhɔ nkoa no wɔnom bedua bɛyɛ opipi baako akyire pɔ mienum ɛno betimi aboa yie pa ama sɛnea awia bɔ a na nipa ho papa no ne adade no ɛno atumi abrase na wɔsɛsɛ brɛ no so mo bi anyi ne ho emfirim obia emfia se afei enua na yɛdua dada no nso de ɔmo dua na fie atwa mu mfie mienu so no ɛno si ehwe si ebefi ase ne adodo ho ne wo si atwa ho ne wo se no nso ya gye ho mampɔnkye ne mwa nkonkɔwe no ɛno nso ɛyɛ ne sanatumi aboa ye menua no anyini fɛ owura Eric Asare ɛne AGYENKWA samtwerɛfo dwetwe nkomo National Day of Forestry Ghana ɛyɛ 2 June ɛsi wɔ sɛ emu no yɛde bɛyɛ dwumadie bebree a yɛbɛyɛ nnuadua na yɛde ahyɛ ɔman ne nyinaa mu na baabia ɛyɛ green kyerɛ sɛ obi biara mfa no ho nhyɛ
hye enuadua no afi yebota ne se ebedua 10 million shillings na oba ye babia ni anwa so mansini mu a ye chefa omu no 280,000 shillings eno na ebechiche ama omanfo nyina na yedua na yede ahye oman mu ma tie se obi amfa no hye enuadua no mu eduru ho a beje usilin na so kodua ne bo ho ba afi ye wo bebre a yedua 2021 no mu ene 2022 no mu eno nso na ho ba mbo ne hia pa se odua na wa mo ho ban a wa nua kra nkeye eno ntie be stress wa obeji bibia o 2021 and 2022 so obe Any ye owura Eric Asare adishema ye gina we so na ye twe ho atonkra be be de mbokọ amono ne nsem He wants. What's a wedding easy? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding where your hospital. Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No Messi semu huma yeshepe. Linketa was a mikuni. My husband is sick. Hey, Jemo Tornado. No, but no yen. What's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance na one. Ambulance. It's not a bicycle. No, that's from Kakabo. No, kick. Many wedding on me make up Nina. Sometimes nearest pharmacy. So one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for malaria druna. Inyo. No ye na wanter. Mukuno china nenadri. A brantepa. No kuniso. No pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No donna. Man on your donor. Indeed, woman malaria and cold to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesa ejede inkratwe ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyi jifo na namaji Hamedi sano. Doctor Amagashi na me kamfo de amount. Ya de eya etunya de ote Hamaka sano de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwa chinchi mrawate na bomo chichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a. Ya nyi na chinye maso hwe huna ji atum se. Doctor Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de. Na fo miensa pe ode betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa chinyenti ne kuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne no tontia wodi Hamedi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene beto spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi ya kira kwan no besa dia maun nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakopa yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabia me emfa so kwana no wachinchina fa wo hawo nyina koda doctor Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwei eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani Magashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house on hwe ani mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia freyen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagashiana wa mami ho adwiri Foligo capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mo fani benina iron zinc copper folic acid vitamin B6 B12 ashimuma Foligo brama oxygen na yetwiko yemuno eje dwuma yie na honam no so nya hode a ehwehwe Foligo syrup de beda malt ne ewowom ne jema mofra Foligo blood building nutrients so won ne pama bonifo emiketufo ni obi a wayare na ho tono yankase FDA ahwehwe surgery nkwatu mu ajatum seye Arafo ye mamu akwa babiom side mobile jenkwa 101.9 kasafidie so ebra so say ye dia manone nsem tawo eto am so na ye ba nine de mu akọ Russia man mu make say ko hwe o man no emwa ye heja tutututututu ni nyina ne say eye ICC mecha International Criminal Court The Hague ade ebebe tu just say eye Putin ye kire no ne ya wompo ye bete no na die nti ne ye kire Putin a wode so boabo no ekwan yo fa so to kwashe Russia Ukraine so na wokwashe Ukraine so na nso ho a watimi akwa Ukraine kwakire mu mofra
ade onum akogu Russia se mofra ne nya ne den so onum nya ne den eno ye boachi bi dia obi ani ho asem ka na eno na sa bredie akoye nkomo pi ewo montre so ne wiase amansam se Russia ne yebetumi akọ akwachi Vladimir Putin ana ye ntimi na anu ada soafo wo hwe na ma no ne nsam so ba abote de betu dwa se wo ntumi nkyere no age se bia wotu ne nan e de ahye nkrotuo baako eye wo ha ne aduonu miensa eno ehye ICC no ase ansa na wonu matumi akyere no na kye se akwaye mra ne mra e na etwasi ani na wie ye ba be pie dandue mu hanom kane Russia mampani ani dini Dmitry Medvedev wono so ababonte de beto dwa se o mai bia wo bebo ho ne aye wa dwen se wo ba chi Russia mampani Vladimir Putin no wo mai no Russia ebe se ni se tantan na ahwade a wapine ho na samo wakan ye no aye omanfo anwanwa en one more kire se krate no sa papa no so a asem be no ogina so a ama na ikasa no kire se Russia na wato anum no de no ho enti se wiase ya fentokwa ne epesi ehu se Russia akeka no ho ama ntokwa so che so asi ebi susu se ya hwe yi Third World War beba ebi susu se odi akwa ne enkwa hwe anu ose che me ka kire mo eba na kodie ayede kwa Russia wo bi pa na Putin na mu ne sa no na ni adia kwesi mpempen so se o ma ne mampani bi a wotwam wokura no ahisam ne Ukraine hu ya no o penaku no ama sa abre nipa ne te Germany a wodwene no ho na ono Vladimir Putin no wa wie hinam so se wo bi a wode wa fa ebefro no no wonu so ne ubedi ne nwonwo no enti so abaye Russia mampani da na wonim se de Russia kura ne mudie mu na wonim se de Vladimir Putin so ye adwuma no mamo nyama adwen se mo beche no na wo bia wo beche no no obema adi ani ayewo adi ani ebe ye ne se ye bese wo man was Russia will bomb any country that arrest Putin it just one kra wanyene ho amfrim o ka hu bi enti wabokoko arafo eno ene nsem bi original aba abadan ya efri AGYENKWA FM atwa wo yegina so na ye de womanfo adwaton de no enso so ede atwa so na ye de to so de na ye ko Isaac Paint Enterprise o ti paint ma kuku dam na hwe ye ko na usabeka paint papa ya ebo no ewo fom paint mu asorte eno nti wose bread ebe gibi na fatwi wodan ne ho sabre ye nsu afiase e tototoi enkofa paint bi ensu beto be wie na afei paint ni nyina etene wa ekọ anase paint ya wodu hutwa na etu aka watade mu paint ya efe ne te apapa nti nyumaku ankrankre wo bibia dankọ so opese ya frafra paint mawa enkofa paint bi nko paint wodan ho be wiase no na enkofuo ehu dan no a na ye bisa se we ye jana bia na se ye den na kra black and white kra ye ja painti enti bo modern ne phone chirem e wo Isaac Paint Enterprise na omo asa kwan ne so le chira kwan e wo pro from tisi dan na mu na be ho ne chamson so controller one ka fam e ne boss so friend Dr. Azeman 0243975756 Mami Rusan was a madasi and ye compared to Sandrani Binanom. Now, when you make Shana the capsules and a canwa, a benam swab boa mwado who say, Usis Muba Joe Yawning in Abaquam, if it's a chromo young swako, and do some malahebo so babuao, a betu malaria, dear Nasa, no more to a winter minie, Ningina Abaco, na a do saheba ointment, no, would it be a chichi waposo, Sasaburabako, ama, when I'm Yao and Timu a church war, Ningina. O menya feneng na babia ya ton wodro bia ma me adusa no benya bi na ko eye macro go fuel station honom ye wa clinic wo honom a wo ba ye hwew ne ya modro fra 0557 009824 and 0500 110115 ye bejo so promotion Prestige Electronics yan kan cho se home appliances papa ebi wa na share ho enuti bra na be gibi
wuto bi ani echobi e de aka ho eya samode enu nti mu amutu akoto mu amoto makoma mu nyina mfuma ni nhwemo ho no mai na monkwaje monnioma eba TV set gas cookers home theater fridges ahodo akase ne enketo air condition na wuhia ana se ebia home theater de wuhia bia da okohodoma onsabeka bie na wuto bi no na ye che kettle iron blender rice cooker ne keka ho saa e de aka ho na wuto ye be ma 1 year warranty fa kofie ko use ho techima fabra na yensiesie emfa ema kumasi heya na wo tode akode de begu kam akwa akoje ye kira kwan e wa report junction ship mo fresh 0553 319 455 na bejo nyoma Dr. Sabela Magashi sia magani magashi ani hu amaga hoho wo amaga na yede amaga tumrika na bra eye macro kani police house nhwe ani mo eho ne etu stroke ase asthma ulcer enronum bone no watom ntentan ye waiwa nwa ye te wente da bia no ye twan se twingam bo modern na ko Dr. Sabela Magashi nchen na wo kidney yade ni nyina beko eduabo no mensem wa ye kato so mofra brem egusudi usudi unya ni nyina asibetu ye chira kwan no macro kani police house nhwe ni musa de maka ne dada no ye adwuma juada no pa no nwotwe ni apo anwumre no nsia for Dr. 0544 580936 and 0547 044307 ebajoso na yedo kwa kopiemo wo Dr. Frempon Manso ahye tete mofra herbal clinic wasi brane yade no abehye oso no yentu ase defedefe emfa emawo eho yetu yade ase yensoso ano enti yade no wadwene ose no na de wo ekro no misro yade de ntimi mfa wo nko ebia na onya no adureti no wadwene ye wo saa wasi yade bai na etete wo eye honama ni yade moja mo yade efiri utisu kosi unansi ni nyina da obesa yade ama yaresa aye wo diam enti wani na ya wori a odi bo besiesi wani ne edi ama ho glaucoma ibi na abo wani so ete ababesi wani so yemfa se kan yemfa bibia pane enwo so ye nubre ya hahama yi a ni nyina be na ne so be horo kama e ma hwade a wo so ahunu ni yie enem san ade ahodo no akwakotia no so ye de dro be kawo ama ayaresa aya wo de ni nyina be firi wodomo ama wate de ewo empam be ma waye mmere be ma mema sam enkon kan waye hojo basa na de bia no na waye momo wo sa entra se enye mobosa emma wan hwe ya no akoto graphic no obi na ekenkan ede mawo Mr. Kona Dr. Frempon Manso emwa osa ayemkro etete wo eduane to yema abuei ekwam de wo abuei eno so hadwene yie pa besa yade na se sunsum asam de a ene o se yemfa fa na fichire kura abra na ba bibia da efi no yema na dane emfama na fa hodie enya wo dia enti doctor ye krado se ba bia wo bia da wo ba obejo na wa hye wade so a eso no afiri utire so Dr. Chirakwan o wota no so a patra papoku krum eho na abehunu eja mensa bo nsom ho no ma na wa fry 0240 833 297 ofra Dr. Ebejoso Swift go odubetu kwai wodobe nante akoba bibia wokọ na mejidi se wo mfiri hanom se wokọ baby ti se santa se no mo ne nkeke ka ho wokọ kono wokọ buase wokọ nkra wo fa ha no anante eye car na ade bekọ me kamfo Swift go amount se ye de hwahwa ye ho ye ne aye furu bie na wa ma 40 to 100% discount eno ya chede a wode ma ne customers Friday was 0302 905777 and 0501 647600 Play Store na download the Swift Go app no na won sabeka na me kan for Entrance University College e dia ma admission no ye bi nkrata mu ato ho no enu nti ko fa nkrata na wo so kwagye nditi a ho no mo eba enufra e ho adisua de a ene wo hura di kan e wo bibre matoye ha no sei na pani kwankyerɛ fa wo no e na Tobin group of companies wada no owura amo Tobin wo no e na ekofa ba ye wo no a e na sukui e yede dua enu nti se na nim de akwankan eba enuro ho tutuemu a ene wadwene so ahwe hunu se bibiman yeso ehia de enu nti wade abeba ase ede amayen enti internet na fie nkofa nkwanche bia be wiase na krata ekura no wuntimi emfa nko ba bia bomode aso betu ho na mo na wo so akwakwaje ntete sa bra bia nkrata mato wo no bibia mu de ho no mo fan kwakosua de na emo a wankasa odache abrabo enti wo pe ensem bisa bia no a misro obetimi afry 050 908 6631 and 0509 086651 ofra empenufo no bekasa alaha
Alaji Sidibe, a glaucoma, the cataract, and the trachoma doctor. Now some na making. Alaji Sidibe, a genatum, a nipenim duotime yard and Sidia Walaji Hodoson, who drew Honomo, a yeferson, a monzongo masalatia, and my franketwa, and a papa one dance here, and the Yadia Juma, what ye, Nam passes what the second one year, no one ya found who ye. If it's your fee, adequate fear do. Alaji Sidibe to glaucoma, cataract, and trachoma, na say, na aye asenda wa edani dini so enu ntiti tumrika emi emfa sekan kwa kan ansa no beka san ena mani ba me hoso ne doctor so be operation ena mpa operating mani free wa mani no so emi wiswisi wasi mpo wante ne nkantem na sasia efri abosome miensa ede kro ne de obetimi ahwe waboa wo na emu mahase na emu ne de ontimi nya ho hwe emfa ma enti yentutu mrika fe ne yade ne nyina nkoda no ansa na de besiasi na namumra yonya wadigua wadisaya ekoso no eno so atuncha huhum wa hawni nyina alaji wa mo blo chimfa so na wa mo ato atwene fra 0240 994362 0240 994362 Alhaji Bajoso na me kan fulufa tablet ne suspension e de amount etudi edro tatashe ya chese malaria achow nyoma nsheda nko ye onipadua ni mu afi edro no pa pocheche na tiesi so awiabo anu atiesi aduani so enu adon sa wom saa no asode so aduani na de na so ntimi enti bi endi saa no mani nyina akoso onipadua no ma me stroke wo hwebogya mu hwe ekoba se ba se bia malaria ma wani bi wo mu a na wakodwa so ba bia to adro bia na okwa wosi upelufa tablets no empenimfo na enom suspension ne enkwada de akonno enkwada de puna wa moje no mprekope na etu malaria na se defe kwa emabio nyese bia fe na ebebo wahwefom na nsana ntimi nso de na adafo debi wonum ya na wo sode atiesi na wo kɔ unwuma so enu ntimo modен na ko bia etu adro bia na kwadwo de no mabuhwemu nyina wo kyefa ewadrem do so pom na aduani atwerem ewoke wa kani mrem caster no na di nhwene mu frɛ 0541268721 Skin City Laboratorium behwe wo skin na mana ye beautiful na makacho says skin na ekura wo no eno enema ye wo ye describe ye tire usu ena obobra eyade a yentimi enyim frim enti de nyame de do mo no hwe na ansai wo mane se ye die ni ebe ye opa na wo wura be ho wa kofa nkuboni bi akeka rede na mo nya na nso obai rede na hyase amoamoa Skin City besa sani nyina wo bei acne meche pimple nketo akase adantam afiri ho na sport na ebeja wo wani mu no wasan ya cleaning na mo wani na toso yopo sa de onam asphalt so on Skin City na yemfa na apɛ enkoso ba bia mo obi ankwada de o ema na nyo nsam nkose sika nsa na wani aba ho so enna ni da so na nu anie mema wani aba ho so ne ya stretch mark asibetu wani eba wade ma ne mema ya gibresie sie mo enu ntimu ntumrika na momfa mo haw mo abenadie mo wedie no ho nsam mo wedie no ho chemato no ni nyina meda Skin City Laboratorium na ye bo adwuma ewo asokore mampon affordable house main gate enu ntisha nso fa number ina frɛ 0248 936297 0248 936297 Skin City Laboratorium ye behwa we ready amana ye fe na ye kwa kopiem ewo Master Joe na hye ye no new engineering works was air condition no February no siesie amount condition na mu asisie ntimi mu adwuma yi wo hom ye be yi mu nyina kama pipeline wo be ne kama afi washing machine no entumi entwa ne ma ni yopo ho atechema obesiesie ne kama fridge na entumi enyi ice no ni nyina na obesiesie di amount na sesa ne ma nyina no hia mo no sonso ebi wo na hye ho no mo enti wo se ba bi bia da wo sem ye nwumakuo wo ye ankrankra offices ahodo air condition na mo so na airborne frama airbo show ana wo so na ensuo totototo etiguo edunti untimi enso no mesro to nsafre no mesiesie ne kama emfa emmawo na bibia enkoso kama enti ba bia wo bia no bomode na hwena twira kwan wasesa no manyina no emono na wo pa ebi wo hodoma ebo no wo fam pa papa nso na twira kwan ewa brepokase county hospital wani Kumasi Girls Senior High School edin hwanimum fre 0246 480617 and 0501
809085. Na ye kwa MSL Construction Limited. Na ya kwa kwesi adam papa. Eho no de wo kwa ye nsi dan basabasa bia ho. Wo si dan ya wo so to cement to ayon ross nti. Si dan ya ti apodan ya akwa na dan ya efe. E dan ya wutim na obi ba besra wo a. Ubetumi di ahoahoa wo ho. Eno nti yenkwa MSL Construction Limited. Na eba na electrical installations, plumbing installations, eba na story buildings, apartment offices and factories, eba na painting, tiling, renovation and maintenance adan foforo ne adandada ho a ne nyina wo mo ye. Na me ka se POP won mo ye na da ho no mo a ehumi se tre ama wan kasa hu ni sampa wo da na pempem aye fe ne cat ne fata no ankasa Fryan 0244 84 34 80 and 0541 57 8297 ko Facebook ho Nebo MSL Construction Limited ubehu die yetumi ye ene ehon senkyerene wo ho Ebusuana me kan for Twins Powers at the amount entafo tumi wo baabi se bibi ni wiase a enka yeda ke entwe prumo enu nti se wo pe bibi ehunu pa dia mesro for ni trem e wo Twins Powers wonum ahyeye wo se die ene eha sunsumu asam sunsumu nsam ehso deche na onam akwese obi otiketekem na ne nnuama da soso no won hye na nipa ebisa maame na papa won nnuama won hye fancy form sa na sunsumu asam etie enu nti wo sunsumu how etete wo sunsumu awade ya wo sunsumu so yo ba so be ma bi wo ho no awa no sunsumu be ma no osipisita oye brane nanso no awade pa ade awade onya bi ya kire se hade ye papa ni nyina nti odna no kobo so a na ma si na twetwe ma dwadwa no ma di ni sika be wiase na be ma no emo atunumu na wodie eba se hadwene ye denim guase na brew awieye afi wu a ye shobo na hwemodie ye shobo ni se ne wu shi obi ade se wo shobo prekope mema we meyo say de bia no emem eba sa hadwene wo sunsun pese otu kwan wo koni abo besi enko besi sa ne de frɛ wa kra beto gba no ba beto abusuafo chese wo mfa hwe emba obu sunsun a wa pra wontimi enko bi sunsun mo yade ya tode amam enti fie sika nyina esa wodi sika nyina ehwa ho yade eye sunsun mo nti wodi sa enko eno na Twin Power se fabra na so ye ne be so de hwe na wo mansenkyereni si wa bra bom na ne wo se na ni adi wo sunsun woni wudi asie no wono ankasa nye wo kono enko ema na mo wo sunsun sem na bia ye de mo adwade a sunsun ne te sei honhombane ne te sei ebefiri wa kwan mu ede akọ wona kira kwan owo Abrepo highway broni krom oye adwuma firi juada anopa no nsia ekosi anwumre no nsia ebnada nso anopa no nsia edi kosi wia dumieno ebre efiada anopa no nsia ekosi anwumre no nsia memenda nso anopa no nsia edi kosi wia dumieno ebre na upe ensema na sa opeso ne kasa 0244 816 785 and a WhatsApp number 0248 699 898. Arofo madwenkyerɛ ne yɛde free Facebook ne normal test line no so brɛ wi na akisimi Ebenezer de free sɛhwebɛkwae ɛno se NPP wo mu ni bibi papa bia de maganafo de omo wo ɛyɛ kasa tentene ne ntoatoa ayɛ sɛ bɛma wahyia ɔba ɛda edi nkan ɛno mudwa nko a ɛno bi ɛno wɔn mu yɛ na insa for he lufat dedicate and na 8-member committee members miedu bi wodom etatoa enche wodom converting wodom atonkran efri meduma na osi otie yen wodom esan ehwe yen dendende wo Facebook free Kofia J Senior High School ho na osi games dormitory wodom a manimu no na ohye ya kyerese wodom etuma biem enti ma ne do ma so de ne kakaka no say Mahama pa 60 ministers enfie mpinu ne aduonu nan wose enye possible at all enti jaikan Fantastic Wilberforce or the free sɛhwebɛkwae and was a pass or bɛka no kora enwono chance wo betwa ntro a ɛdɛ mampani na adodan kwa akufuado waba bɛyɛ aban a wonni sɛ so wayɛ twemu atabɔn waban and what say so for Republic mu no wɔtete na wey wɔfake or say awie ɔmayaha or share live ɛwɔ teshi
na wofase kane mampani dada John Dramani Mahama ne NDC womuni bi papa bia de magana fo ye ni short memory said ye mo kam nsem no ya dwi mu da ho papa ye kai de mo ye bia etmutimi tu futuro ngu ye ni osenche kase Enkoma incoming president onimonyamfo Dr. Akoto AFIA wase AKYEA womani aso na dwumadia obabedi ise soafo ana wetu aso se mampani na bedi che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wone na economic management team na yembia wobisa where are they womanyi na yankwakurafo enti bibia wonmo fa nwadiri bia kwasi na yede yakwa kwasi IMF ko pesika wo ho ade ababua wo mana atete apansam ama Florence akis me di frisa hwebekwai ano se Ghana fo yenim dada se NPP fo ono ma wie di Ghana fo hwammo nenti emfa wona di ono mo beyo ye beto aba mu oden ade ama NDC amanyokuo no na akis me nankasa mu eno no so di abe no se Ghana fo ye bekwa asen akofa John Dramani Mahama bapa na wiase se wosa akofa yenchi da biara da obi ano ye mampani a woboa ye na nasoafo no so se de na egu yesu yi na wo so obetumi aya ne wanwa eye ne se wontime nye obetumi aya ama na boroso na we ye he Salasi Patriotic Voices or the free go so no se nchia kase enkomon monyamfo Alan Kwadwo Chematen eye Ghana mampani a ye hwe ni mu me boyfriend was NPP aban ye du obetumi bia so obema Ghana ni de hye mabu no atimi agina wo mo na so JDM boahye nko a boahye an wode ne nam ha we hwi ni boahye ni mu otumi nya papa bia fa mabu no we da di pe face one NDC omo ni bibi papa e de maye na AKYEA mo aboate na abudi Flable Kuma Central was say Yefe Wages and Salaries Commission wonomo egusu a amasa payroll audit no egusu a ekoso ebe koso ma niema atumi aye kama ma niema mu ada ho fine ose na ase nkoma engineer Benjamin Arthur CEO de Fair Wages and Salaries Commission na izema de Fraizema Ventures kunum janu hwe ani mu ho and wo che mu se breaking the 8 no ebeye de mampani na adoda nkwa akufo adode na aban omudi Ghana so betumi aye no eno na ebe me yehu so betumi breaki ano mutumi mreki bosa ne do so dodo yenyai se yegusu a yehye no na Ghana wa hunyehia mu pa ene samusu be breaki 8 ni ahunyehia nti abefa Amikus pelele di frikasoa AKYEA wakumsen o se eye Ramadan Karim enkoma eye Muslim abusuani nyina na rade emwa wo fasting ne prayers a won ma free ase enenimo bibi di frikasoa na watch us American Town Kenke House AKYEA wanie wase mampani dada John Dramani Mahama wa desperate opetumi na niso ani heja ze boshe bia wunhye ni bia papa no makwa akohye enti ene emunyima sompa na de mbati enye binie enso nye ono ene yebeto aba ede ama ne nne ene ato ama ne kyena na owie ye na Crispo di free fufuo ana ose no wo hwe ni mu se mampani dada John Dramani Mahama enka wode S Gracia wajije dada ni nyina beba ansa no abeka de woka no nanso so wantumi anya ne saa ose wuntumi betu futuro ngu Ghana fo ne biom Filippo di Fretimenti Magisto ESD school ni hwe ni mo o se NDC fo ada bibia di se o my Ghana ni ani mu no ebe ko so aye NPP efise o mu lead comfortably na wo wie no so chia ne maame Auntie Mary e wo jeni so Amikus pelele di frika so wa AKYEA wakum sentu waso ano se abato komisi o independent body NDC fo munya no mane nya na adwuma ada na mopeka satentene saa abi National Savings and Loans sika kra bia wo hwe wusika so no woboa emma wusika semu ntotoye etimi ewie peyo ene nti tutumri kai